Oh, well, I tell for your mobibia kwaba quick breaking news. Yede tu jana yede ama yede tie for na ya to aso akoye nim kumasi asante kotoko asweye one na ye kwa kodri na yekuta nsem David Oklu assistant coach to coach friend say Prosper Night OGUM no ye won ho nsem kakra ayede ba betu jana yet me I justice to it. Intiera say so near dear shem high GH live. Everybody, yeah. Subscribe to GH Live. Okay, thank you for doing that for us. Yet I see a more kwaba strong so and son David Marvin Edwin Oklo ehun sembe to jama in a team for no yentwa so emfa we poki crow emma Asante Kotoko ebe signing a lot of players said a coach and no the two anima in a team for no now Isaac Minta said you win no Ogusune Kotoko ewo ahomgye mu anase omo chichuma poma bibia to dwa ewo ne kwan so. Now, player status committee, I do be doing a week. I see me. Ne die friends. So Wednesday and now Thursday. One more at the ruling about Bontian for Isaac Minta say floating status. Kotoko lawyers we bo man tray no. Omo de man and now say ni city. The new chimwa ababe to just say floating status no. Eto ja Isaac Minta ebe signed 2.5 years and the ama crop yama poma metema sante Kotoko. Now player ba akoye Samson Eduku. Also, Asante Kotoko, I propose 2.5 years contract. Nadia Mano, Nadia Babeto ya pronounce si Chirimoa. Asante Kotoko train ITC. Also, ne crack by Friday, dear. Acha by Friday. Samson Eduku ne ITC. Aha, bet me about Betuja, Nabi Bia to me. I will pay nam so kusi akanka kra. Ewa quantum te basa ITC no. I allow na a cloud ma bono. Ese mu release na sa babeto or GF no akache na GF jemu ema bibia timi wie pay ne senti Kotoko ewo atwenyem a mo twen se Samson Eduku ono so ne de ne betimi awie pay na bibia timi akoso Asante Kotoko etwa akra house fo keka ba ko a wona antumi ante me ba cho proud to the game no de toja ene se Asante Kotoko management no that is Nana Apinkra Nana Kontumpo hene afari ni krum ehene no wono ene da Asante Kotoko management for now IMC no ano na womo empanyfo eka ho bi ensu bochidom eko ko share players no ema omo ka chom se moyere mo sha Asante egboboko e friends akra asofo ka ye wo abasobo kese a ye de be ma ye wo abasobo bi di ma medo yes nti de ya tete ya ba beto ani nu se nyame bo a Tuesday Asante Kotoko players more expect some double bonus ebeba nti say asam ko mo 500 Ghana cedi a bonus no winning bonus home match no ebeko 1000 Ghana so mo 1000 ebeko 2000 Ghana no de atete a yedema yenati for honum ti for the victory amunya over Accra House of Folk mo bitterest rival so nti no meba cho mo winning bonus no mo expect say tefa bi beba beda so a boom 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 anya ketua no any chimu a ababeto dwa yedema yenati for honum nti now yenkwe na ade nti ene ye trans ye exclusive kufasho no yemfama yenati for papa on the screen so ni din Eddie David Marvin Oklu Asante Kotoko assistant manager na papa yi obekaya one opanyin a friend Samson Eduafo na omu nyina no anase John Eduafo na omoba Asante Kotoko bra na di nkan na Oklu ene owura Eduafo na deputize adwuma ne kama ede ema owura ne din ede Prosper Night OGUM na omokoba ebiem ne de Eduafo no ama ametoa so biem no ekope clubs ni bia aba Premier League ni mu anei odi ni nkui ho no now papa yi de oye niama kama SID coach achi esane ne baabio oba Kotoko kra na ofiri ho no okokoje Accra House folk nso eye ne kakra now the yet nyina ye de ma ye na chief exclusively and say reporter and say can say a game with hearts of folk no opanyin and dede Oklu ant na bench obi ne nyina ne say wanya big offer bi a esombu yie one of the Premier League clubs in him that team no Premier League hobby na womo e the offer mouth watering very very tantalizing dia to n'anima me pa cho uyi anu nso ede nti ono nso anya kwanya so ono nso kwa geni nkwi na ono nso ato aso ababe head coach Premier League club dia ene no ene ode to mpanyufo anim se we die Kotoko ye nyina ye dia coach waboa me ne wasoma che
ebeya munhyira me nanka menko na bibia no entimi enwen kunimdie so mepacho mpanyimfo nso ne tena ase bɔ no a yananoma a okasa digi asum no ekyeremu a kotoko mpanyimfo accepting resignation no na sene obetimi atoa so na wakwa akɔpɛ ne team a ɔpɛ sɛ ofree hɔ kotoko no ɔkɔpɛ new club no na se new club offer bi da hɔ no watimi akɔtoa so de ama wɔ monti owura ne din de David Oklu Marvin ɔpanyin de yɛtetete a yɛn reporters a odo ɛwɔ Ghana na de tu yanim ɛne sɛ ɔpanyin ɔmma mɛka asante kotoko team ne mu biem bibia sesa yɛde ba betu yɛn tifo ne ba sa stand and I say as it stand now like no unse kotoko ne house no want na bench nti na ebisabisa kakraba omosu okokopie ni krom ene ade nyina ena bibia ewie nkunimdie so nti sisi a me no kasa de wakɔ ama ɔbaa no wakohia ne family ene ade a right after so hia ne family no ra Marvin Oklu edinkan ene boboku asante kotoko mpanyimfo hyiam ena ɔde nneɛma ɛwɔ ne chimpo etu dwa sɛ ɛsɛ ɔpɛ sɛ ɔtoa so ɛkɔ abrabɔ foforɔ kwan so kotoko mpanyimfo nso agye atum ama me no kasa de ɔpanyin a yɛfrɛ ne sɛ David Oklu wote sɛ ɔnka asante kotoko team ne ho biem a ɛma ne nyawanwan no ɛne nkyerɛmu a yɛde tu dwama yɛntie for exclusively na bibia atimi atoa so ha GH Live Studios nti ne yɛbɔ de tɔfa ɛde ma wa de tie enie ɛne sɛ Isaac Minta ne ba cho ne yɛ ka Isaac Minta the 14 status are open adumbi adum ya this week there it's likely say floating status committee ne betena so na bibia awie nkonimdie so Samson Eduku ono nso ITC international transfer certificate a eboa ema players atu kwan no ese sa betofie no mpacho Samson Eduku there they expecting it this week by Thursday and also by Wednesday there ese etoja Asante Kotoko players omo etimi bo adwumaden hye hearts of folk dia ba betoja and say one winning bonus no tefe mu dro ebeba beda so it's likely say be double winning bonus and omo de be mo 1,000 Ghana home and omo je and that's a 500 Ghana 800 Ghana no omo je a ye be double no na aye gadindim gadem and no there a free mo etoja no and e ma say coach and din the David Marvin Oklu our assistant to opanyin friends Prosper Knight no one also attending in resignation so to asoma Asante Kotoko enye ye na de tete ene se for now you unknown the reason ti a odi jai Kotoko no se bia ono obi na anya asem anase se ya ende nchemu no ye be ba betu anim ebra se fatemba for now the nim se Premier League teams ni bi epe na oni bi akasa STA enti wo se Oklu ansa me join Kotoko for now biema me ba che omu nchemu no ene se Premier League teams ni bi ena epe no the be free mo ba bia no ye betu ye na team for me dey Derek Saint Kizito. Thank you so much for being part of this great family. Everybody, yeah. Moving to his life. Moving to his life. Subscribe to GH Live.